Amanfo a wɔn wɔ achim Ahwenease ɛwɔ Buakwa South mensimu wɔ Poye Mantemu nso sɛ impuntuo de ɛyɛ abɔ wɔn sɛ sɛbi aboa akokɔ adwonso abɔ no na ne fa bie ɛyɛ nwumasua mu nti ama ade kyerɛ ne adesua kora nhyɛda nkoso yie sɛ de wɔn ɛhwehwɛ no apɔmode pa nso kyerɛ sɛ nneɛma bebree de wɔn to mu sini panifo mmra ɛmɛboa wɔn Esanse mpuntunyuma enkoso ewa Ahwenease nti omanfo efato won so ya charity enima edi wanimu ema wakeka won sase eti kuo sebeyi a obetimi aboabo sika no na mpuntunyuma akoso ewo won kuro no emu Ahwenease Development Association otimi aye mpuntunyuma pi ebi enise wasi ultramodern ICT laboratory ediama Ahwenease Municipal Assembly Basic School afi susuku ahodo e wo mensene mu nso odi nkonwa akoma wo mo ekoyi mpanimfo atwemu a oniso ade hunu baako ene senko beboa na watre nwumasua mu ewo nkuro no emu senti ogusu asa abotaye no pese oduru ho wode sanse mu etuja wabra wopa ekuo no ho ntoma ICT lab wasi ewie so wabia no ediama adesuafo botaye editi ekuo ni se ya yehwe krom ha ya ne niema bebre enkoso na menso minimu se enye bibia na ban ebetumi ayama yen enti no eni no meso se da ya no mekobo na na agency kode amane se na da ya amasuni enti ye ne den ena okeche me se sister se mo na waka no eno ano no enti me kan ye nyina ye hu bomu ekika ye hu bomu e ma se yatiku a ye frɛ no Ahwenease Development Association ADA a ede boa Ahwenease man enwechi eno hino wo achim Ahwenease ebo ekuo ya baso se watimi etu sana monkasi waka me moabom everyday ba what is your day mo edika ya nwumasua na Ahwenease se dia matena makwasem na it is like a nwumasua ti wa haye kenye dibrani na watchman ampa achia imui ya bebonya ene nei Jeffrey is class. I want to tell you. Ezra, you go, your mind is here. The beer will be interested. You free one out the end who Pisa and Bernice at Pisa and on the